Now let us have a moment and what that is saying place. Who's a meeting? Eja, and that's where they're ready to chair. Brother said, Ewa, Ebenezer, Ewa, and Bra Ike. That's what Ewa, Brother Noyako and in a dance. I can't see. Yamia do my brother, we obeyed in a dance in a park. You are yell, Krumo in our house. Okay, Racho, Bravo Kubon Pine, and Shassi. It's not count your whole thing while we're doing. So dick as then when yam. Yes, also Bassa transibute from the Mocassa of your Mokenkai. Yamna soon to me fenty, tea for commercial, sir. Was I met as I saw in Akuma down some sister to be upon a danifa. Then I dream is was some 24 some 19 as Opia and Yeraba. And when yam comes what day, what do Amen. Amen. Yada Eradin coupon as a Riabo said Diana Ejano Ayakesi. If you say a really mo dear Eradia Sumani Biano or Candy Bay, yes, dear Rade Asumano or can't Eradiasem. Inti dear rich Asumano or can't rich asem. Dear Amos Asumano or can't Amos asem. And dear President Mama Asumano, so can't President Mama dear Asem. Yes, what I say? Inti say I'm passe. Erade na asoma de etwase wo kan erade de asem last week ye share boss and ye bewura enchirichire bim yes na in fact we are ever prepared you know ye pero bebo am ya kofi yes enti ehu a eye bone de ye ni bi wo ye bra if you say ye insure ye ho ama ye oso nya asase ye ne dia no no kro we kan ye ofie enti de obehye ye de we will never deny. Yes. Yen deny. And we will never deny our faith. Amen. Intina de radia say any ebe ka chireti for Ghana for nyina emi omoni na obia nyintum say ewiase we awie ye no eduru no kwasem pa eduru na hweye na wa ani wo kra abro. That is it. Amen. Amen. Maami bia de ne be ko school akwa yiru ko school na daachi bedu da bi na mi ni ho. Yes. Yiru ko school ene President Mama yire ne ho call yi. Ene originally no diso what I say originally say ka on fanya hwe if you on fanya hwe ska on fanya hwe enam school a wotimi ye de nti saa na de obetimi atre Kristo ma bo ne bra said ye said da bi ono so bekwa akonya asomdwie obekwa akoginani ti hye saa asem ne so unua na ne ko school a ode na bra bo eto chacha ene hwe na bra bo uhuna ono ahu se obre ankasa obre saa bebepe ne beye wiase wi awie ti Erade nhira nyina na onye obi akese rich so yen tichi ye de kan tichi kakra wa asori ba radio so no ene asori dem de na nyepe nye de omuti ne dem ne yeti ne bi wa ene ye pese ye wura antichrist mu kakra okay ye bie nipa ni wo ho ye beto aso bebre last week ye call destination wasem me kan na ka sende ye be call eja ye hwade bi na ye bie nipa ni ye gina trasem so bie nipa ni na Ghana fo ahu ba bia Ghana aduru ni antichrist fo a ye ne omuti yes ye ne abere pa yanko 1 John chapter 4 ye check every 1 John na ansa na no eja said ye me mas na robi se obi suma wa sa nipa na sem na wo kan yes me cheni mienu okay on say Ghana ya politics ya retwaba yes na strong party nim say NPP NDC no kwasem omo maka ne de omo kire omo adwene say bia nyambe boa omo a but de nim Ghana ya kotokone house yes NDC NPP sa na ye ko wo ye den ya omo na ko no a nti sa bebepe na Bible no aye Bible ne da ho no ti ne o black and white very true Satan eni nyankopon asa what I say the ubetie no na woko na afa nti Bible mu so serious campaign koso and at the same time asasi so no ensolia aba no ni nyina campaign na ye pacho mu nche ni ye wona oye campaign ama Satan and you wona oye campaign ama Jesus okay eye tu nti
obi aba ɔwɔ nsama ɔka ɛkyɛ na chirifo ɛna ne mpɛsɛ yɛ check na yehu wana ɔyɛ antichrist na yɛka sɛ the word antichrist the meaning of against anti the word anti ni against enti those who against the gospel. Okay. Yɛka sɛ gospel like we are talking about Matthew, Mark, Luke and John. Yes. We are talking about the birth, the death, the resurrection, the ascension, and the second coming of Christ. Yes. Hallelujah. Amen. Enti yan check and sembi. Nana yan famwa kwam. 1 John chapter 4, verse number 1. And church panin church bonny. As one za wachem. Ya wan church eye papa. And ya wan church de bonny. Church bonny nin church papa. Enti obai mu mienu. Ama won. Eja yanko. Adofo munya honhom nyina ani. Adofo munji ahonhom nyina anya dai. Eni. Nemo monso ahonhom no hwe. Nemo monso ahonhom enhwe se. Nyankopon ana. Efiri wan. Nyankopon. Efiri onyankopon ana. Eja me da sem bi bewuram. Okay. Won say sa quotation we. There was a time someone less back ko bebie mu kakra. Say bi nwura fia. According to Isaiah chapter 4 no. Yes. Prophecy now Isaiah man. Yes. One say ochire mu say one fa odin to yen so. Ya be say yata na edi aduane. But according to Bible, ya ka say food, spiritual food that we are talking about Nyankopon asem. Nyame asem. Yes. Ana entade no so spiritual garment, that is our righteousness. Enti churches na aba bebre this time no. Most of the churches no o man kasa edi wo maduane ehye wo matade. Yes. But edi Yesu ni Nyankopon ne de eda wo so. But meanwhile enye Awurade no mudi na chi. Muntie ni ye. Okay. Enti Bible say wonyuma na ade behu won. Yes. Duane na ba na be mu hu bia kro. Ti munya abotere ma me. Okay. Eja to aso ma me. Efri say edi fotofo bebra ba wiase. Obi an sign the Bible na se. On sign say wase de be. Edi fotrofo. Edi fo de. Atrofo bebre. Edi fo de. Atrofo. Baako. Bebre. Mienu. Bebre. Miensa. Bebre. Enai. Bebre. Enum. Bebre. Ti mo hwa mo TV so. Mo Johnson. Why? Bebre. Aba wiase. Aba. Ti we no kan yo. Those days na wo kan no. Na bi wo ho. Enti enye ye time ba. Ye time ni de ebeye mo. Say. Adifo atufo bebre. Aba wiase. Aba wiase. Yemu na mo Nyankopon ho. Na yemu no sa adifo atufo na aba ni mu no. Ana ye behu Onyankopon honhom. Honhom biala ene bonsam honhom. Tie. Na me mamu me pese me de to fom ne nipa bia wutie me no. Wo de se wasomo den se de kura sa na me tra de. Wo beti ase. Wasomo den se de nsam na me ka no wo beti ase. Yes. Eye campaign ana ye. Ana wo kire mu se enipa ni bi abeba wo be deceive nipa ni bi amuba kokyem akobre. Na nshan ka ro de se ye betra radio so a da bia meka mini ama Pillar of Zion Church. Minya Pillar of Zion Church ni. Yes. Minya Roman ni. Minya Methodist ni. Minya Pentecost ni. Mini obi afa. Eno eye din keke just a name. Sa din ni mfa nipa nkwa heaven. Na mbom ye gina mu ma hwan? Jesus. Yes. Ye gina mu ma Kristo. Ye di ne ho danse age akra ama no. Enti ye ni ama church. Okay. Da bia me transa medical kasa asem no. Mi ji church no to nchen. Mi gina ama Kristo. Se Kristo sumafo a me boda wuro amanipa eni abo won so se o magini no wo se ba biem wafo nkra kotujem me ka kire two se utie Nyankopon asema jai comparison bia fa o so for to nchen fa wa so le to nchen because judgment is individual atemu eyade ankonam yes including your wife o yira ne da o ma wa wo mo judgment is individual. Yes. O jiri bebu na konta. O ba bebu na konta. Ukunu bebu na konta ena wo sofo. Na mo de mo nko bu nsam jem kohwe. Enso ne ma bi no mo asofo pa ntokwa. Enya sam ketwa. Asaje ntokwa wo bu nsam jem efisa. Enam sa asofo no so na asole ba na kopie hi fa. Kopie bu nsam jem. Eye true. Ti nyabu tera mami. Me bie ma tera. Aja to asoma me honhom biala opem ka se Yesu Kristo aba honam ne fi Nyankopon mu ko
na hom biela ompa mu nka se yesu aba hom nam e firi nyankopɔn mu yes ye ni antichrist amaso oreba bon san no so ase wase ye ni antichrist amate se wo ye de sadi fotofo bebre na se na sa antichrist na se yes amate se oba na fe wanya beduru Babelande wa Ghana do afa let's check the Bible okay say sa antichrist of one omun sam te say muntie yes omun sam te say two yani ekodi Yesu achi ekwa ason botaya ye de ko asole ne say muntia sam ni afa mi be ko to Satan no mun sam na matie bi na matie Nyankopon so no mun sam na ya check no ohu antichrist of one yes oda min ko bo obi adi ba me mansam na Satan preaching ani Nyankopon preaching because Satan o preach true na ya hwe preaching ni mienu ni yatie de ofiri awurade ni de omfiri awurade abusafo enokra eya one entimi nya two no kwasam mutasem ni eya one entimi nya two da enti sa hwe nsam a omu bi o manoka meniskafo eta meti because of Nyankopon asema ya kanti bebre so ya sole dem na skani baako minim no kuma se mentimi monidin owo skapa o kanga na skafo ho ono kwa ni nipa odi kan de call radio so first o kuma se owo ska ya ka so bi wo ska o ka hu bi e wo Ghana asema o ka ya ne se asema o ka ne se sofo woni de ntia skafo ntimi nkwa asole de ntia skafo ntimi nkwa asole this time anam san se eja adai anam bi san se eja adai asema o kan se sofo unim se metena radio ho a asofo ne betena so mu se bra yes watuma beyeye na ye omo sem ba ko bra ubenya awade so kan wo bi bra ubenya kontu yes bra ubenya ma bra ubenya sika yes tieni yo ano no so achekia unu se ni wiase owo no owo adwuma na adwuma koso yes only problem our workers uncountable the tosu bi owo yire ni yire wo fe pa yes osa wo ma wawo okwa abrochire ba te sensuo yesu sie be preach se bra ubeti wakwantu sam wadwuma sam ne ne ebobo so wawale sam mebwa yes entini pa no so say sam na meka no okwa obeti akwa abrochire ban akọ na kira wasaba okwa abrochire up and down the whole world minim because the product of baby the product of country bia so okay enti owo international visa baby otimi ko enti asese of metese wo say yamra for akwantuo me so akwantuo metubi memra for awade mi wo bi memra for ema me wo ma memra for sika mi wo sika memra for efie mi wo fie masaso agidi nenti say samia me wo sa na ma we nyina bi nti me nkwa asole na ma me nkwa asole so asembisa mi busa mo question miaka sam wo sa na ma we nyina bi a ehia sam kwa asole bi ehia because enipa na oti radio no so no ama mate ase se de entia ya ba asole ye efie akwantuo yes ejere ema ana adwuma what I say basa ne mani nyina so mi wo bi enti ehia se me ko asole biem afemu mi entie wana okasa ansam na ene wona o masa message no preaching yancho ba bia ofiri eja yanko Matthew chapter 4 no 4 Matthew chapter 4 verse 4 wasi Yesu sohwe na obi aso watwa say nya pa no nkuno ni pa ase eja start free 1 verse 1 ena hom ni Yesu ko ase so obonsam ko so no hwe hom ne de Yesu ko so hwan obonsam sanse obonsam enko so no hwe nesa ha de obekasa no ani de obe preach na hwan bonsam Satan ba muntie nsam free nanum bae wasi na odi mo da aduanan ewiane anadwo no Yesu ye mo ada aduanan eni anadwo no eche ne kom de na osofo ne ba ne ncha osofo ne ba ne ncha be ka se so ni Nyankopon ba no a muntie asem ni ye one sa wo ni Nyankopon ba na kasa na oboina ne pa no kasa na oboina ne pa no na obua se watro se enya pa no kuno ni pa nam so betena se na mom dia asem bia le fi Nyankopon asem bia firi Nyankopon num ana obonsam ne ko kokonkon no so afi osane ne ko another step okokire di wiase wiase ahinie yes ana okire ne se
masa asɔre na tifi no ho a na ɔse no sɛ ana ɔka kyerɛ yesu sɛ sɛ wo ne nyankopɔn ba no a sɛ wo ne nyankopɔn ba na wo twere fam wɔtwerɛ sɛ wo nti ɔbɛsɛ na bɔfo ɔbɛsɔ wɔn nsa na ɔfa na yɛmpem ɔbɔ na wo nan ɛmpem bo yesu sɛ no sɛ wɔtwerɛ biom sɛ ɛnsɔ Awurade wo Nyankopɔn hwɛ na ɔbɔnsam fa ne bio kɔ bepɔ tenten afei ɔsa afa ne kɔ last mountain na ɔkyerɛ ne wiase ahenni afei mu ɔso ɔkyerɛ ne deɛ wiase ahenni nyinaa ɔkyerɛ ne deɛ wiase ahenni wiase ahenni ebi ne deɛ ahen ka ho wiase ahenni ebi ne deɛ ahen ɛdan money ka ɛdan ka efie edin gye yes ɛma mɛboa enti ɔkyerɛ ne sɛ wiase ahenni ne nyinaa sɛ so ɔyɛ dɛn ma na wɔse ɛkyerɛ wiase ahenni nyinaa ne emu animonyam na ɔse no sɛ sɛ ɔbɛkoto asɔre me a full stop kam de yenum nya bɛma wo koto sɔre me the word wobɛkoto asɔre me a mede saa wiase wei ɛne mu nneɛma nyinaa bɛyɛ dɛ ɛbɛma wo ɔse mede ewiase muntie word ne yo mede wiase wei ɛne mu nneɛma ɛbɛma wo ba wantumi anka sɛ mewɔ ade foforɔ bi a apart from this world mede bɛma wo wantumi monhyɛ asɛm no so wantumi anka any word sɛ apart from saa ewiase wei mu nneɛma no mewɔ ade foforɔ bi a mɛtumi de ama wo ebi ni hɔ enti afei momiamra back to Ghana okay momiamra back to Ghana na yɛn check deɛ ɛkɔ so this time preaching ɛkɔ so this time announcement ɛkɔ so this time information ɛkɔ so this time airtime yɛn tɔ baabi a egyina ɛne baabi a keka kɔ hallelujah ɛbɛn mu wɔn saa ahohom mmienu na ɔrekyɛ mu no baabi a wakɔdi ɛne baabi a yɛsu yɛdi ɛda to akɔ John ne so ma me John no ho bia ɔpɛ mu ka sɛ yesu so aba honam ne fi Nyankopɔn mu na ho bia la ɔmpɛ mu ka sɛ yesu so aba honam ne fi Nyankopɔn mu yɛne antichrist amate sɛ ɔreba wɛni antichrist amate sɛ ɔreba na afei wanya aba aha ɛmankuma fi Nyankopɔn mu mufiri Nyankopɔn mu ɛma de wiase so nkonim full stop ɛda maame mo bɔ so maako okay enti yesu ka kyerɛ ne sɛ Satan di ka kyerɛ yesu sɛ ɔbɔ ne mu asɛm na ɔde wiase wei animu nneɛma na bɛma no yes me ka asɛm bi akyerɛ wo wabɛtena radio so woyɛ sɔfo wowɔ TV so tie message a wode ma ɛne sɛ enipa ne nyinaa ɛmmra wakakye sɛ obi wɔ awadeɛ problem obi wɔ akɔnto problem obi wɔ de adwuma problem obi wɔ ɛma ho problem ɔmmra enti afei me busa question wei sɛ saa nipa no ɔbaayɛ no odiɛ akɔnto na yeye pakɔ okay deɛ tɔ so biem wanya ɛyere wawo wanya adwuma meboa yes wasi fie watoka akadeɛ biem enti saa nipa wei onya asɔle anase ɔnkɔ so mmra me busa Ghana fo nyina question saa nipa wei na wanya saa nema wei nyina wie no asɔle onya ya anase ɔmmra abusafo ya kanya me so no kure akyerɛ mu ya kanya me so no kure akyerɛ mu ɛnɛ ebia na nya da bia ɛna abenya me abɛka bia akyerɛ wo ebia na nya da bia na wo bɛte banhyira enka Awurade sɛ ɛnɛ ya wɔ ahode a wɔ akɔnya deɛ yɛbɛka deɛ nim akyerɛ wo nokwasɛm paa yɛbɛka deɛ nim akyerɛ wo sɛ ɛnokora yɛ baako ɛnyɛ mmienu yes ɛfiri sɛ wode kyɛke saa nipa na aba no ɛne saa bere ɔmo mu yɛ adwumanfoɔ ne to fam na fa Bible no ɛkyɛke you might think sɛ enipa no ɔbɔ Yesu din ɛyɛ baako ɔno akora timi gyina ɛdome bɔnsam ɛdome maame wata ɛyɛ mmienu ɛyɛ camouflage deɛ tɔ so mmiɛnsa obiara se ɔno nko a ɛna Awurade ayi na ɔyɛ one prophet one no muntie ne ye obiara se ɔna yɛ one hwɛ ɛbra Elia ɛwɔka sɛ ɔno nko a na Awurade di fo akakora kyɛ asɛm Awurade ka kyerɛ no wɔn sɛ saa ahantan na awura wɔn no a ɔde hwie nipa no enti obiara se ɔno ɛna yɛ enti mo nkyake yɛnyɛ time yi a yɛwɔ mu yi masa ɔsɔfo bi Awurade afrɛ no he preach the gospel ɔka bɔne anim yes ɔyi atɛn ɛbɔ nipa kɔkɔ sɛ Yesu saa yɛ dɛn aba true paa ɔyi atɛn sɛ Yesu ɛsɛ aba bebu atɛn enti sɛ obi bɛtena se na ɔka kyerɛ wo sɛ bra for adwuma akwantuo ɛma ɛna montie monhyɛ ne nso
saa nkrofo ni nyina obia ni wa otimi perform with that bibi yes chirim mo sha asam no so obia ni wa otimi perform with that bibi say onyusu oil say onyusu ensuo say onyusu samena odia mo ana okota tv na koso na check it from A to Z yes kutuka check it from A to Z the onyusu anka onso ton the onyusu oil mo so hobi the onyusu ensuo kan hobi the onyusu koko yes the onyusu hanky the onyusu water entwenam nyina enfia nyina this time omude ko enfia so bolo na me de me ka me se ye ne agina ne de anya ye pe na de kasa bi mon chaki asem we Yesu baaye no eja ko Luke chapter 4 verse 34 no ma me hwa de me ka asem bia tro church bia ukọ empai bo bia ukọ ne ka to se ye boba efuotuo hey die evil spirits die master they are aquatic people omuni wo left and right antichrist because spirit yankum spirit Jesus casted Yesu na nkura o ye nyankopon no ba Yesu ekum wa kum he casted muntie ni ye we don't care spirit we cast my god no be so le no masa sam wo bukam atwen satsa de mumpe u tini bible says sebrani bedura sankrofo no mbeka sa me wa ha bra me wa ha ya dai bra me wa ha bra me wa ha bra me wa ha bra wọ́n sọ wọ́n ti ẹ̀bùasì wọ́n ti mi fa ká efiri ha efiri anu odu takurade àwọn abira bẹ́tọ̀ ni si wọ́n nim bọ̀ni nti Bible says àwọn dọ́tẹ́lẹ̀ ni náà kyerẹ́ mumu yá ẹ̀rọ̀adé bẹ́ sẹ́rẹ̀ o ẹ̀rọ̀adé ni wọ́n atẹ̀lẹ̀ ní ẹ̀fọ́ so nana so abia mọ̀ n'adé sẹ́rẹ̀ na yẹ nim sẹ́ ẹ̀rọ̀adé di mbọ̀ yẹn ni deɛ ɔnyɛ dɛ ɔntiɛ no wodi obi kun akyi wafa ká efiri edu abrankasi ɛna evil spirit die yan take Bible say ba ye yekum na yekum ba ye yan take Bible ni say evil spirit yekum no unya die no unya serious masa Yesu ba o Yesu ba na me say ubehia osofo obonsam jam na ebeya wo roach pa o ba say hey sofo ni uye ni pamponi for papa na it too late ana o me di akra abro sam ebeya ntokwa obonsam jam yes ebeya ntokwa wode amonta na muni agro aja kan mami wo say na obagalele ko bi e de Capernaum mu na da ho me da wo chetre won na ne ntete na hodwe fi se na ne nsam ne mo wo hoten no nipa bi wo sia dan ne mo wo nsam ne o na ne nsam ne emu ode bai ahoden na ha ti Mark 15:16 fa sasa na ko kan no bransa ne ba kan we no Mark 15:16 wo say Mark chapter 15 verse number 16 Mark chapter 15 verse number 16 say 16:15 so emu bia vice versa 15 Mark chapter 16 verse number 15 na ose won say ko wi ase nyanga ka sempa ko wi ase nyina ko ka dia bai asampa eta body nyina do di no bona su na di obeje dia mo bebo na su no obeje na nkwa obeje na dia onyi nie no na onyi nie no obebu no fo obebu na tai na nsenche ne bedi wona obeje die na chi midi mu and without the word of God there's no miracle yes true my god so bia won preach anka Yesu Kristo e wona ne sware ya ne na san ho san beba no there's no miracle and such an intimacy da yes we should the concert na me dim mu ba ya dia beto mo ne beto ahun bone be ka sa foforo Jesus agudi o dia mon tra ho na mon fa ne mani agro enti Yesu dim mu Nyankopon asam aba ansa na nsanchane ato aso enti de wonni ma wurade no nsanchane intimi ni na chi yes true Yesu nim no na de mo ye ada yan ko back I say na onipa bi o sia dem wa hommone onipa bi o sia dem no wo de be ahombone muntie hohombone ebi ni baye ebi ni dam true ebi ni akono bone yes ebi ni anibere e ya homfin say trabosonson muntie ni e ya bosonsom sa ka ho yes ahantan e ya homfin yes kunsum yes anytime yes adwaman eni na e spirit munta sam ni ye ni na ya spirit a eye ni pamu adwuma and the Bible say yes man oko a certain church ahunbone ewo bi mu yes god na mo me musa say Yesu bo ni tuo wa mo ni tuo o twa ma yesa ko bi che nyinam e ma ne ko Bible num kutakuta ayi domre
moko taba munya moko taba ase Ghana for bia poda ase bia poda munya hoko ya so wanyina park ne so yes ya kan sese ya beti company ne nam na so for ya chi bi bro on e bo ani ya share ne by force sachara o mani party aba ko da park ne so ase Ghana for enso gu yetiri da be no so broni afa ba they will never do that. Broni kwaso no kuta gallon. Broni kwaso no kuta gallon. Kwaso no kuta voltage. Kwaso no kuta nke chadie. Kwaso no kuta what do you call it? Enfian. Oui. Kese sobolo. Agudie. Usana me kwa ko bonsam. Me ko bu mi fie baye. Anya logic. Yesu ba wase so ne panya wiase nyina no hye ne kra. Fa so baye. Enti wukum Ghana ba fu nyina wie. Na wo ko hela. Na unya ka nyina wie. Na de kum nyina no ha me na betara. They are antichrist. Yes. A December kan wasama to sa ankrofo no. Omo na di wiase sa ye ba. Yes. Ana omo ni nkwan. Yes. Enti sa watake omo hini ne ha. Yes. Ahaya no mu di omo hini. Omo have na no ani ti awa konyo omo titimu no. Kakra. Omudo. Ta konyo omo titimu. Yazemu. Wo dia so akonyo omo titimu ana bo se wo di ne hini wa ha. Onye ni daso. Ebisa Satan ka che Yesu oboni mu ase ma na odi wiase de yi. Ahini. Enti wo mo mabu mu ase amade ba yi wiase. Yes. Enti Satan di wiase hini ama wo mo. And then I make a secret in it. O ma bow down to the world. My God. Enti wo ko pa adwuma. Na se manager ka se ono beda. Ansa na wafawa obo mu ase. Yes. Akwana ka ho. Eja kan mami. Wase. Enti yenkumu hum na hum yetudi ye. Ko. Wase na odi bebo se den mo wa hu mo ne ye hu fi. Owo hum banye eye hum fi. Odi ne kase tiam se. Na odi ne kase tiam se. Eme hayen. Ede ne nu Yesu na. Ede ne nu Yesu na se dini wo ye. O ba so be se ya na. O ba sa wo be se ye. Muti ansa odi ma no. O ka say minimum ni pakon. Minimum ni pakon wo ye. Onyankopon ne konkon ni no. Onyankopon ne konkon ni. Na Yesu tiatia no. Na Yesu tiatia hum ni say. Mi on fi ni mu ko. Mi anu na ya da. Ya fi ni mu ko. Mi anu na ya da. Ya fi ni mu ko. Yakum ba ye. Yakum ba ye. Yakum mbone. Yakum mbone. Yakum fi. Yakum fi. Munyai die no. Die no munyai. Mark chapter 5. Say you two ho na yakum ho ma. Yakotu akyerɛw. Bible say na brante bi wo on de na ho matini mu no. Eye best 6,000. Yes. Best 6,000 spirit and a tinimu. You find a dom. Yes. Bible is a legend. Legend. And I see the muma. Yes. By Yesu chia no mo mi say Yesu ka say e dom mi kun. I don't die. I'm a voice no answer. I don't know. Minim sa Bible different Bibles about minim. Agudi endorse. Sepreko. Ghana for Yesu bo. Yes. Ha. O say sa antichrist ni wo mani. Yes. Sa go for no mani. Oma. Say me try TV ho a eja na em se mi nsu. Arabo. Ye be kosu. Na em se mi nsu. So timi chene me. Ye be kosu bi. Be jamom popo. So part timi chene because wo hwe ne ma akoso. Eni ni pe gu ho. Araho. But hwe ni pa no. Ni mess, ni mowre, na ni, ni trouser du kokro mu mobi. No mu de gu ho. Ada de ko ma me. Ya tam ne ni swa, aja to so. O se won fi bi tuo. Na won fi bi tuo. No de apo no aja gesare for asase. O firi oduru apo na ja no. Gesare for asase so. Gesare asase so no. O firi kudo ni mu no. O firi kudo ni si ya. Entama no ni pa bi o won fi. Entama no ni pa bi o wo de ai. Won fi. Ni pa bi o wo de ai. Won fi. Evil spirit. Yes. Endim ni ka be sia no kom. Ono de abuda no moye ne tenabia. Na ba bi wate no. E wona ne tenabia. Na obiara ntifa nkoso. Obiara ntimi nkroso wo, na obiara so ntimi nkyekye Na no. wonya ne mpotre enwu ya no. Sa wo yo de so de che egu ni sa no so no atetimu. Se mo so mo bu mu nkyekye dada. Na da na dwene awia. Na da na dwene awia. O abuda no na mota. O wa abuda ni mu. Etiem. Etiatem. No de abotwitwa no. O de abotwitwa no. No hu Yesu achichi. No hu Yesu achichi. O tumika kokoto. O tumika kokoto nanim. Na o de ne kase etiem. No de ne kase etiem se. E de na me no Yesu. E de na me no Yesu na kokon ba no waye. Me do Nyankopon se me hayen. Me dai hombanya wo do nyame. Me do Nyankopon se me ye dai. Ame hayen. Efise no asene se. Efise no asene se. Hu fifo lipa ni mu. O se dey. Hu fifo lipa ni mu. O se dey. Firi ni mu. O ka se die. Wa die. Asa mu ne serious. Munim dia mo ye. Periku. Munim dia mo ye. Na Ghana for ye nin na ho. Agudi. Ye nin na ho.
Webe pia mu hu ba bi ofiri. Boom. Hey, na ye dimi ka. Obi e ko bi. E dia pa ma ye pe. Asenchani. Shrebene. Ento dia ba bia mu kona, da bia mu kum be ye ana makoto akyerem. Mon kan. Enim se mu kum. Na so ki ba sa betos aja ye ntampu tu o ma. Afeso de calendars. Ebu boss answer if you must see a Yankopon. Any assault for now, Mrs. Setter at the Bobby Show. Munina, you are going to die. Yes. Munim Trosem. Mun deceive the part to hell. Yes. True. Maybe some question. Say Dako. A Dako, yeah, movie. Lewin. Say Lewin, a movie. Near Cassa, movie now, young. Lewin, we are yes. Yes. Oh, moving him near the way Yesua. Yea, Lewin, that's you, yes. Nothing yes. Ya de Lewin be picture akoba so le de. Dabi. Ah, bako to kodon kan sa bonem. Ya koto kodon kan. Masa, eh di Ghana for munsua Bible ana. Agudi Robert Poe and this is Abodia. Oh, right. Sa krofo na muni mo muni nyina de da calendar so wa wo fon bia. But Jesus. But sa Jesus pictures no. Na ha. Krofo na de da so ni nyina ye nipa. Omu ye actors, omu act movie. Yes. Ba ko kra do ye gay. Jesus. But Robert Powell. Robert Powell, boss ebi act movie. Yes. The time BC and DC before the birth of Christ, no picture ni baby. Yes. Jesus ni picture was as we so. You moving ya acting. Camera. And then the house as Jesus. When ye yesu, when ye nipa. Oh, be kwa so ni. And monte wo mo so no wo say abobo. Yes, ebo. Bible say Isaiah Deuteronomy chapter 5 verse 7. Your first mommy. Deuteronomy kasa. It just saw a hand. Deuteronomy chapter 5 verse number 7. Deuteronomy chapter 5 verse number 7. Was it enya me foforo nka me ho? Menye me foforo bia nya dai anka me ho. Enya honini. Menye ohinini. Ade wo wie. Me say church bia beduro ni mu a yesi cross si wo. Enya church papa. Awoyo. Salafin and Telebin. Musama. Those churches o mo si cross bia enya papa. Enya. O say onu ankasa o ma wo kwan. Nyo honini. Roman sisi status ahodo. Yes. Ese Yesu. Mary. Masa. Ahmed. Yes. Ahmed. Yes. Ona who Romeos and Romeos. Yes. Sama meno. And then Egypt for Swano. Yes. ISIS. Rome. ISIS almost Swano. Yes. Every month. And after the Jerusalem for 70 AD. Wow. And agreement. History no. Sa agreement no only say akobi soleya. Obe two Israel for nyina so say condemn Jews. 6,000 Jews out of Hitler. And sa akobi so soleya papa ya me kan sorry. Martin Luther. Yes. As sorry yes we be ginam. Yes. And sa crusade the meaning of crusade war. Conflict see Christians and sa Romans ni mu. Yes. And the war ba you great. And Martin Luther sorry ya na kono kure be ginam no. And sa crusaders no sorry two no so be ku no. And to dane. Yes. O dane na yere okoda afi no wo su na yere mu sa say hey masa. Adenti no be say dem ma wo su no say the crusaders penakunu. And oba na fa ho wanu pia monte na ko fa yituma fira and o so sum bob na no say ni krum say dai and no say your God is dead. That's why I'm crying. I say me my God is dead and a pusu papa no and o so le say the besinsi. Yes. Power. And o teach ya one thing and the strategy o mu fa ya say o metim that we need Christians and say Peter said to no maye na o mu di ni image ase no ye ade we no maye na the image ase Yesu. But then you know idols. Tina Yesu nim sa de ni besi. Ano say won come to was say me ma command. Say eya osuro asasi o a form of mamunya ade bia in a form of statue. Uncle to nsole no. But check Roma so be mu na statue e bia be sim. Kai quotation mami. Was say verse 8 enya honini. Menya dia bai. Honini Do not. Menya dia. Honini. Menye. Ade wo hwem. Kika sam ya friend say. Menye. Statue. So do oni aye nipa bi siwa ya friend say. Was never. Menya dia bia. Menye. Do not. Ada kai mami. Enya honini bia. Enya honini. Ade wo hwem. Ade wo wiem. Osoro ni ye wasa. Wase dia bai. Osoro. Nyanko water hen. Osoro. Wase wan say say ye statue kutu. On kan. Photo. On kan. On ma kwan on srew. Abusa for say ye preach o ana de ye me kraya. Na me yesu me nipa biom ni say me am na man I'm not of my own. Da bi no ho. Sa unim enka me ti wo me mu a. The entire me ko school rade e crashing o come say go and preach my word. Yes. So unim the enka me ti wo me mu awie ya.
ana wonim ni bakwa me ya enka wontimi ga me kra wo mfa susum teme tima ka asam na me kan yes ayi awrade na aka nya me ya fa ne mani agro enipa akọ hell enipa akọ bunsam jam ese ya ka nipa akọ jam papa check Pentecost early Pentecost ekọ no mfa so yom leaders mon kwa saman ke Pentecost wo bompaye am wo ta free so life is from life is etina up to now ejo da bi um yam pai bo ho wo ya le sadie na duro saman ejo da ho beto wonderful but check this time Pentecost for kwa so mu modu kubie say method for asol for the check e go tran ba petro look at this our Bible say asol for bi a bompa ni kwan so ya dai okata ni tiri so masa what are you telling me mam nya honi bia na mo di sa mrantie we e pita bobon sole dem so omu ye Yesu enti na ye ntiri ma na e ba no ya mix omu Yesu omu nim Yesu enipa ne yi kire won omo so da ya mu calendar sadi fotro fo ni nyina sole dem sa calendar bi bo ho omu Bible no omu nsua calendar ji on part di fo na ban ka to bi so nyi quotation 10 kana sole ni begu Nebuchadnezzar chapter 2 no na Columbus kwa de wa bonche omu nyina sa kwa Bible krem so ni bi masa en ko sam na make tam Yesu sa ba yes odi wo ja o bat sa wi na de na nipa be ye mo bo pasam enipa be kam she kaninya media minim sa se minya wi ase ja pa de nyina onu na menya kwa jinia sumje sana nyina oye wi ase de jadi na mo kwa jiniwa onu ni ye rate sam ke se bi ba wi ase papa my god sam ke se bi ba chabi wo ya sisia mani pa wa wuti me bia sakala na bi bo da makoyi to twene oye nipa wase anyade bia ne nsa so ankoto nsole ebi dia bodam omkoto sole no anopawie ne nwumre na wakto ne mpa ye so ye Yesu ebi su kire no arebo say me na me kan dia enya bi di for Bible ne na kasa Bible na ka wase menye wo hunini enya ade wo wiem esoro dia wo soro asase ase ene dia wo nsuom asase so ban biara asase so ban so biara nya dai emfa enkoto won enya dai enkoto won na nsom won na me awrade menyankopon ni konfu mi tuaja no Jesus fa me kama so won toto aso don't worship them don't bow down to them enkoto nsole won yes me say sa antichrist na o kan wasam wo na di wiase we yeba yes sofu bia o ka cho sa wo ba sole a fa we bra masa they are part of them kanu kra chiro yes kwasem adi sam ne ka chira me say tie mu tie me ye adi sam ne ka say e wiase we ye no agya mu ncha ne so obo ne ma makomako okay obebo aboa ne ye antichrist na obepie no okay aboa na mu ne tam nya nuri ba ne honhom adi kan ya be ya adwuma no ma ye campaign atwen no yes no akasa be di hene two ana obo asamado no brofo ne kan hell no your spirit ana obo owo so your spirit asechirani sa owo no ba asase so a obefa ni pafira asase so a no do makoma hell asamado akipu won for the judgment day ansa no bo adifo atrofo me be mana calculation na mo musa say adentina Bible ni mu nyina wa mudin bia say adifo atrofo omuno mu ho monchake ana na monhwa signboard aba wonam kwan ho kwa akonfo signboard ana de be signboard adifo atrofo omuna di ni pa ye dum toto ayi signboard so baaye ono asi signboard no ne ho atoso sankofo na de sa de ne baaye so se no o kire ne ho kwan oyi ne ho kire enye Yesu muncha sam na meka nie ene akonfo signboard asa enti sankrofo no omu be ye campaign yes ama sa aboa na ye fa ne the beast the mark of the beast no omu na ye campaign ama no enti obefa de mboye nya ode ne ko owu asamado ekotwan enti sa di fu atrofo no yewo apostle yes yewo teacher official for yewo evangelist bobo mami o ma bi ma ya asoma fo adifo ebi ma asambagafo ebi ma hwefo achefo ne achechefo ene achechefo madam the word bishop no mu use say yakoboni bishop aja bishop aseche say bishop yahwefo yes bishop ayo hwefo fulani yes ayo hwefo bishop enso nchen teacher dabi bishop enso nchen apostle bishop enso nchen prophet yes bamam yan chake
very reverend our Bible. Most reverend our Bible. Left and right reverend our Bible. Bishop. The word act. What is the meaning? About for title. Act. The word act. Our him. Major prophet. Major prophet. Hey, Ghana for hey jokings here there papa. Good you know also. Jokings here there. Hey, assembly riba. Assembly riba. Dan o se nipa bi dwane. Papa. Nipa bi dwane. Na omo ta tu sem futuro. Yes. If you say rade no waye ne de bone. Safania no. Mu je rade ni mo nyama fa. Moses de wanye bibia o. Common word o kan sama mamu nsuo. Yes. Bene ye sum asofo ne te se nyankopon. Papa. Na me se awoyo som ne sa enso ne me de. Ye se asofo ne bitimi dware manipa no kogye nom. True. Wa yenye. O nipa de sani gina ho dware. O dware titinta suo fra. Ohuru na sa ohuru ni turum. Na wa sone na wa kogye no no. E de na ha Ghana fo. Jesus. Munya sa ne ma nenye. Se o ye sofo. Epu wa ye sofo maame o dware makoti ne hunsuo na ma ho. Ebi so tu mu nan a ne ya se mu na mu na tie. Look at this. You new aduane di. Jesus. Boda maso. Ade ba de na koso Ghana. Oh, ya le ne doso. Ya le ne doso. Ene do jana so ha. So ko na ko nya yade a na ko complain. Ya le na doso do. Se ni pedare ne ho fin agufom. Na Yesu kra na obo so ni asase. Obaya san kwasase mu ebi bitama ngoso ne hunsu. Ahemu hene ko wanye. Ahemu ne na wura mawura. Na woni wunua ni pa wote saw. Wunua ni pa wote saw. Musumo mo te se Nyankopon. Oko bone so fudia. Na yo Gideon ya ka kire ne se. Omo ye complain na papa se odidi dago atam. Na so ade na mo kwa ma munya Nyankopon. Munya na dago na nkum Gideon. Yes. Enti se ya ka mu di for na sama munya no man fight. Ada na na mo be kwa mo. Na so me papa. Wo ada na be kwa mo di for. Wo na be kwa ma no. Bible say ya ka kire Gideon papa ka twem se munyai. Na ho mro no an Gideon enko. Enti e bo mu di a ene wasam. Judge says aya kai ho. Ya mo udi osofu din ya bo. Enti ta na osofu na fight here. True. Ebi mu sisa kwabra kwane ha. Omo akonfo mu ko mo kwati nro ni nyina yenim. Be te haban ni hotel na mo din so na baako wa pera betum wo de aso ne wakɔwe aso ne nte ɛni obetu buase ya obetu buase kromu a be crusade gudo so crusade so de beye bi be crusade am wednesday ya ti awrade ma asi hɔ yesu sa ba biom sɔfo bia ni aso ne wasase bi nobody a wo church wa ha obi ko buatan na de obemu da no sa osɔfo wanti asɛm ye kan wa asatira mo be wo sɔfo be yem mo bo sɔfo wa ka asɛm so onyamu sa sɔfo na ni kirege ni mu a mo maka nyamu fam sɛm mu jimleka bi because you say ebi me bishop ebi ye most ebi ye reverend na eja me busam yesu ba ye din be na ne ye frɛ no rabbi kyerɛkyerɛfoɔ ɔno kuro yi nankopɔn no kyerɛkyerɛfoɔ na ne yɛ frɛ no kyerɛkyerɛfoɔ 5 minutes na ka wana sɛ nka ho na sɛ yesu yi baako pɛ yes o yi baako pɛ ba de oso ye mos the word mos what ase a ana wasa afro puppet ana asa seche no akɔgyina so ma communion ko bu sa bible ne sa bible say ɛyɛ bari makata ne tiri so bro wa so de dem dabi ɛyɛ biblical 1 Corinthians chapter 11 verse number 4 ko wase obema bia obɔ mpae na so ɔsɛ nko ana ɔsɛ nko wakata ne tiri so na wakata ne tiri so ni ne tiri ni o sacha na o ma communion musa communion ni nyina munya deliverance yes e tutu o ne na modi akom na me mfa ko bia yes no ano no ni amba communion o sacha na so no ni ade bram mon take bible no o sesa ni pa no wonya dai oni ni tiri ni uti no on Christ yes you don't respect Christ yes by that be no issue here rabbi church other say for prophet teacher yes pastor and apostle sata te sna kan nyina firi hen na mabobo ade bia so a eni nyina so otro sem no yanyi ntum ade ni pa koseyim kwasem
Kudie kwa na ofu nyame fie ewo ho. Ya pero obam ye di kan. Because ya prepare yourself. Paul say me twema me nuntam. Say me tase me tima Kristo me wuso a owo ye me mfa so. If I die this way so to my home, I'm just passing through. My treasures are in heaven, somewhere beyond the blue. Yes. The angels will come and welcome me my God. to home. This place is not my home. And he said, if you kill me, what boy me say me put him your behind. Ko jema home. The question is before. Timunya very careful Ghana for. Yes you bow. Yes you bow. Yes you bow. Adi for for. Mosaka. Antichrist abba. Ebe chinipa akoje eda kan di sam na me last one me de manusi chapter 19 verse number 20 na ochela boa no ko so ka dama me verse 17 no 17 na mo bofo bia o ja wiem na me obofo bi o jina wiem o de ne kase tie mo de ne kase tie mu sai enoma o tuna me wiem nyina sai enoma tuna me wiem nyina sai mo me se nyankopɔ de die kase na sai mo mra me se nyankopɔ de die kase na sai me di ahemfo nam na mo me di ahemfo nam ne asafo hene ani asafo hene nam ne atumfo nam ani atumfo nam ne aponko ani aponko na o tete won so ne nam ani wona o tete won so ne nam ne ade se ne nkoa ani ade se ne nkoa ne nketoa ani nketoa ne kase nyina na ani akase nyina na na me aboa no na me aboa no mujina ho aboa no that is Satan. Yes. The beast. Sex evia se wie ha na ya mara mamu for de muntie adombre no aso wie o aso wie aso wie rapture can take place today. Yes, but yes in aso wie now na daro say Yesu pia mebusa o ka no o range over no de besi hin o yiri mpo begina hin o fie no de besi hin enti suenyansa suenyansa sister na ochi Satan anyway what's not aboa no ochi aboa no ni adifo atrofo ani dia bai adifo atrofo we na nim senkyerene awo je na nim dia bai ensenkyerene dada wona waje aboa na dada wona waje aboa na tina ni opeda oil we back to sender Jesus back to sender yes mojanie yes abaifo kwana olumano wachi aboa no ni adifo atrofo no enso we na nim senkyerene ani wona ye na nim senkyerene dada wona waje aboa na tina ye ni dada wona waje aboa na tina ye no okoto ni honi no na okoto ni honi okoto dia ni honi eni pebi okuba kutu honi bia he is going to hell straight aboso ho ko what one banu anim no so gu what one banu dia bai anim no so egu ejatade a egu dia be o jatade a so fi edermu no ejatade eja eyelek o jatade otuwongum my God sister obian town dabi obian town nya omho yen ni wadofo yen ye kasa chon ye do papa ye do se eja be brase wo fie na atim tu firi mu kwa ya yew nya abo oni pa bese wasa si so obebom na wafra na wajini diewo obebom na wafra na wajini diewo oni pa bese wasa si so oni pa bese wasa si so obebom na wafra na wajini diewo bebom na wafra na wajini diewo hwenipa wewu this time toso edwade ya hwe eboase kwanso de si ye 207 ka nipa bese 22 mu nyina condemn obi anka wish buza sa nipa we ehi no moko ndi adifo na ehu wakwa kra ne jere na sa wo so bempa ne de sa papa ne se wansa tenya metwia ne ka papa ko Ghana fo ka se % tokwa besi Ghana eso sa kwa no na de tokwa ne ba sa wo so bempa no na de tokwa ba Ghana odifo be ne rade be so de ka kire o se senkom aba the Ghana election abra nu sa tension woni paso yes ko ka kire we se we o utimi ka se na mi hu se ekutawe na we o ni din wo page true mun kan tano ya be to na kra wa ya ba ho so mun so mu ya difo no motumi o mun ka san che ga manche yes no sacha na won sa che ne duru ebra wo di na fasa o mun timi nya asole ai edu so o ye o di na fasa o kan mu nya no tum yes obi antimi nya asole they be break his arrow wo so be mpa ye difo akai ento ono na den tokwa ba Ghana ha kwakubu nsam me si eno mi tia akwa na mera ho kwakubu nsam kwa Kenya nsasem che wo odi obi aba bonten eja enye ize o wo preach bible kwakubu nsam preach bible
ɛna wo twa wo mutugu so wote ɛno na me wura ho ɛwɔ me phone so wo so on na mo so kwakubo nsam ekuta bible ɛna wo ye video no wo preach no wo twa difo no gu ɛso mo nya difo no mo na de ntɔ ɛnyɛ yize o ɛna me hwa me to na me bɔ me na me su za fe da yɛ ka akonfo na musa asofo no kum ni o ma tie sim me video na wa open me number me de betu dafa me de be send ko akubo nsam e preach Jesus o kotu bible no twa wo mutugu asa enya agro ne yedi o ya ka no kra kire mo ayi o ma yini no mudi na asase so o munni ma awrade o munni ma awrade da yan fancy